Nana yaw ankoma eye de hyebrantie ewo asona adehye busua ewo Kwahu benkum Aduamoa asase so. Nana yaw ankoma de hyebrantie na abusuan ya ewo Aduamoa Kwahu a womo na edi Werempehene akonwa. Abusuan no apaw no se wo mefa ne nana se wa korea odikan etu. Wode abusuan no ade amane ne amamre egu akwan mo de nana yaw asi apatem. Nana yaw atena apatem enefua miensa. Anajo anopa awia wote apatem a wasam ne nan wote dwanwoma so wo form team. Wabo apatakan ena wode nana yaw ankoma de hyebrantie yi atenem. Woye amane ne amamre bi esefata wono se omefa onana wefra ne tim won tenten so a yede ne doti yie abawie yie womefa ne tuo na wonto ne nyuma pa eso ne senti abusuan ede amane ne amamra esefata ede agu akwan mu enche nana yaw ebekọ na wakotran na ode akire nananom abusuan ene kroma nyina se ampa owakukudura wo betumi de aso ne nana se wa kore odikan etu na wabeto ne nyuma paso. Nana yaw ankoma de hyebrantie eye asona adehye a ewa Aduamoa Kwahu wote ne toso nefua miensa anajo bre anopa awia wote ne toso efom dwanwoma so atran no amo amane ni some na wode akuya awam subri nsuo eye sutini pani a ewa Aduamoa na wasegum nana no atutu shina wo kusa na wode asoa okwabenane na wode edi nana yaw ankoma enim ebra so se nana yaw wapeja ne mo wayi ntoma nagu ho wahye ne batakari timo se waduru akono nana yaw ebe hyase na watran na tran ne mo no wobekontwa ho abefa nananom anim saa kotia betia mpranson na ne miensa so no wobegina dwom nananom anim atutuo wotutuo ni wi a wobeto aso akontwa ho saa de toso nso atwato no wobekọ na hemfie eye Werempehene ahemfie na wakotu etuo na kotu yedwuma na wasanya ba abeda nananom ase na sedane mo nana yaw ebesa aboma ede etuo na wakotsena se amatabo esra ehye nana yaw ahwen ehye nano saa wo yena no kasa wo se ti na ode ekasa enene manfo edinkita ho nana yaw ene ato anibre wo chire no kakra nana yaw wahyasie wahyasie ya wo try tetuo nana no manimu a ode sibo nana no makomfo animu a ode sibo krowura nim ode siho eyasa wo konseya twansa tia betia emprenson wo tetuo woko entwa watutuo ni nuanu we ka no ho nso watutuo ni bi nana etu atene na watu aso tu atene na watu aso
wo kontra ho sa akotire abetire ayesa na amane no etie Ghana yamane fe mayesa yamane ewie na madam kwa magino bi koswa sentia etesa wey aye Kwahu benkum traditional area Aduamoa ono na ye Kwahu benkum hene na panima ena etran Werempehene ya woba abesi nana se wa kware onikan abesi nana ena etran try enye boko enye bete the nice form ena odi juma etisei bema ba nana mia wani sa netie mia wani wo kire enkudini Oba beko ache wo man Aduamoa asi ho ewa kudro ene nimdie so tu aboba no bidiasa yegum nana no matu atene omu busu try amanie na efese yi wapoto ne nana no mo anem Nana Mwesa ayesa ye no Kodin siye nana ede baba so Kwahu benkum hene Aduamoa hene nana ahia tutu rempom awotoso wode besomo no na wapo Aduamoa mai oba besia ya santua ni echiro ni ya womo eko na na tutuo ewo na hemfie watutuo wo na hemfie woni ne nuanom saa na yeye no nti watran awie nana ebepie na wabadwam abedas asidana nana yawo edano ai wadu abomana nim wo besa abomana ansana nipa na wodije na baba no bedi kanyasa asana na wadi kan esa no ka tunifa esa se Aduamoa eye Kwahu benkum wo sa abomana wodi kan tu benkum a ene eyamaninya eya maninya wabasa emprensa na ne emprensa so wabakwa kobam nana yawo akoma na wayi agune so na ono so abegina dwam na wabesa what they command na yaw ankoma etu ba afei na edru na so nana ebesa no dey shini nana ye nana manenkwe ewie bema ba asuna de share na tipoti se wo bie nana yaw ankoma Shana no what ya come Kwahu benkum hene nana ahia to benkum a otoso nana pia
wani bere Bema since so mono wa hamo They say the edro ni die Ayeka nana They say die Etu onu wa kuramu twe Nana esa na say twaso Mama yenhwe Betna patanu mu adwuma oyeye no na edne fifire na besan betna apatanu amane no ensi nana no makonfo enso beba betua so nana mo piafo bema ba wonsinso mu na waham nana piao waya die wachire se wo bema wachire se wo befa na natuo na wa tuwa ni nyuma paso amani efe bema tefom dwangoma so asam ne nan nansa nana pia Amania etua so na nananom akonfo ebeye yo wo modi nkosua agushire so woyima wa kasa guso wa besebese wa no agusua na de atukukuo ni na wagishire na wodi aguso nananom mayati asiese samanie we ya wo mo eye de atoa trana na ya try ne so no se wo baby sebi yafuni anwa ye dini amawa na se wotimi sia kunya kokudro koyi kosua yibi na wo konnoa na wodi se kokro ene nantafo na se eba na eba nananom akonfo aduamoa akonfo ene eye sa amane ede atoa nana ya tran a wo tran ye no eso na wafa sa akwanya we so abompaye asra wodoma nkoma ho nhira ede ama nana yaw aya mane no a ebi eno no anokwa ye wade a amane a efe ye wa amane a akono mama yensua ni yio na dankwa mabi no ya weremfiri ye ho o amasa ye boye krom hene aban a ye weremfi ama ya nkoyira ewo dwabo ase nana no maya de odumankoma entonsupa enwudwuma amadi yi so na nso abapa na dua moanya kra Kia
ni no sabi obi ho na okofa ni nhira no acha mehere na akopagya na na yawo braso on science na sibiem obekofie wakoboaboa no ama anwumre enana dwei ensaye nana moni adwuma moni yo ohene pia wachire se wa kukuduro wo bema sese die atu anigye adehye na niaje wode asa ena agina mu nana ya watran bibia bana wieye adehye na niaje na wono so atie sidwom die anigye esa pia every media production ya woni pa bebre de mamo e fana mane ani amamra dia won sign every media productions pomodia na subscribe na share se won ti bibia sia ja comment our comment section ya like every media production ya di mo besi ha na ya koboaboa ya ena na every media production ya benwa so akofa ensaya na ya ankoma ebesai na wanya di foforo aka ne dinem ya ba akofa ni nyina eno nso mu amane na ya di abeso na wei die etran no aha ena ya di ebesi ya mammo ene sha adeshi Damuase, meme mi aba wodo se